Okay, that's right. Yeah, that's it. Yamuakwaba once again at about GH Live Studio. So, yeah, in some pa and I had Asia now who said any of my ACHR Eddie Grow. It will my good year quite so. Yes, someone with all sports news. And for that matter, now the address we are Santi Kotoko. I have Bobo sports and I had the Asia war. Yedimsa Kotoko and Para United, it will game ball. Near my cost behind the scene. And then they have two Janemu, yeah, can the Safata Obinya, na Eba na Abua, Amea Stadium. Ama Yadi Quara United soon kunim, and a young Juma Ewa Hanti, Sabre Paya Bobo no Kumasia, and Ka Yenimse Kumasia Soka Tunsu, Eura Muchapatre, Eba become Koso Bolo, Mascaponi ho, Edu Rama Josu Kwamu from Meso Dium Kuba Session so, any other the and Kenya grow. Nansubo ye born in crime. Say and Accra a receive Asante Kotoko currently. Say and Accra atmosphere ni sitia. Say and Eniama ACA Trego. Ya kwa homano so ni season journalist back on Edin Komo Michael Tifo Area Ortega. Wa monitor Para United team no kakra and wa monitor Kotoko so kakra. Super fantastic Ortega. My Accra euphoria. Ortega e chow bibi abakode. Mejo so maybe Akizito. Nice one. Kotoko Kwara United game coming up next. Me say Nigeria no so dey di hu nkomo obekwa ne ade na say na enkran krodua ne mu bi be sie pumpuni mantam mu omo receive Kotoko amanfo ayomani yomo business and assign na niam community. Mini Akizito who say about Kumasi Asante Kotoko team na obi ani say Kumasi no mu bezi ebo na enam Kumasi Sports Stadium afie twa mu na Blasters was in Komobo World Cup qualifiers or national asori kese course ewo ema enuwie yentino park no National Sports Authority for antimi amana be gina ni dade no ema CAF eji Kumasi Baba Yara Sports Stadium license no e free wo mu 70 ma attention ni na no ebe ye Accra na baby any Gold Stars enanka afi omobo mo CAF Champions League omo yo madwe so omobo no Kumasi nenso no de akoba ye ni se nam se Kumasi Sports Stadium no entimi host to international match say ne CAF for kaniti no akoba ni say si ano omo so bobo mo match e wo Accra da Asante Kotoko ebebo ne de ekosie da na omo abo omo de memenda na Asante Kotoko team no Edano Bekaya, almost a Ghana Premier League in since 2010. Now, one more share Brekum Chelsea, our Brekum Golden City Park. Then, so Albert Amoa, Ekoye, Kuya, our home, Brekum Chelsea, a couple of moments to me, auntie. Amobo Sama to no Meminda. Now, Mobo the Meminda year now. And a Tibuna Kitchen, every PMU, Kumasi, and Omojo Mahumi. Omojo Mahumi, Memendano, Nadichi, Kwesieda. And a team no na mo efi Kumasi ready na ni echire mu e won kan team no aba be pie mu e wo ye friend say en kan pumpuni mantem ha say na sabre ya me no ka say by 10 minutes ago and wo mo ewie wo mo training wo mo di wo ni echire mu e wo mo hotel wo mo training e wo ewak akopama so e wo enkara da ye ka say ewak akopama obi be bisa say ewak so ewo hin ewak ben oko 37 ewura mu wo airport ho no eye soja for agopama ewo nkran ha ebo na Kumasi Asante Kotoko be du ye no wo mu adi wo mani kire ya wo mu ye dey wo mu training kama area ni se kwasie da no miensa eniema betimi akoyi edi ayede edi ama wo mu ewo ho no omu ba ye no wo mu di wo mani kire mu ewo East Lagos wo ben abedi peli side ho no efre hotel bi boarding keys ho na Asante Kotoko edi wo mani akire mu a wo mu eda wo mu ebi so wo mu ebe hye ho no mu akopim say nyame ya atumu akwasi da match no be hede ebetimi abaso ewo ho no mo enti no wo mu training no mawie nyame ya atumu a wo kina eno so no me ensa pepepe na wo mu di wo mu training be hede ebe hye so ewo ho no mo
Jamaica so training wɔ hɔ nom so sɛ na me yɛ ato mu a ne fie da no wɔn ɛbɛwura mu Accra Sports Stadium na wɔn atumi akɔ yie wɔn hyɛ cap kakra no ansa na match no atumi ayɛ dɛ atumi aba so ama bibia no atumi akɔ yie for now wɔn ɛnka sɛ ebi a obi ho akyekyema ebi a wɔntumi ɛnyɛ dɛ ɛmmɔ bɔ no apart from pampoku a ɛda no wɔn kyerɛ sɛ onya anɔ kakra ofiri mu guys no ɛyɛ fit wohwɛ abɛka mu a ɛne kyerɛ sɛ samba one ɔmo ɛne kamara mo ɛne kyerɛ sɛ mmerante no ɔmo aka no a wotumi sɛ ampa wobɛgya wo mu nyinaa no ayɛ ready for match a nyame yɛ adom mu ɛbɛba so kwasi da ɛwɔ Accra Sports Stadium nti no wobisa deɛ a biribiara no deda ha kwan mu Accra nsuatɔ ɛwɔ hɔ a naate ɛwɔ hɔ a naatɔ ɛwɔ hɔ a naate agopama no deɛ supporters no bɛba so kakra kɔrɔkɔ supporters no bɛba aba abɛhwɛ but wonim sɛ ɛnti sɛ Kumasi a ebi anka ɛbɛyɛ Kotoko favorite home grounds a yɛnim sɛ hɔ ɛna Kumasi Asante Kotoko yɛ dɛn ɛbɔ ne matches no ɛnkɔyɛ ne saa because adeɛ sɛ ɔmo bɔ no ɛwɔ Accra the last time Kotoko bɔ Confederations Cup match ɛwɔ Accra no ɔmo ne USCT a ɔmo firi Algeria ɛna de prim so wɔ Accra saa bɔ no Kotoko edi nkukuo ɛde ma USCT ɛwɔ Accra Sports Stadium na ebom Kotoko kɔ ɔnom ɛkɔbɔ 0-0 ɛwɔ hɔ na ɛnam sɛ nkɔfo no ba Ghana bɛhyɛ Kotoko nti no ɛno ɛna ama Asante Kotoko ɛntumi ammɔ saa match no ɛyɛ bɛ ne sɛ ɛntumi anqualify saa mmerɛ no nso no na ɔmo gu so a wɔn yɛ asiesie ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium ɛno nti ɛna ɛno nso ɛntumi amma Kotoko ammɔ ne match no ɛwɔ Kumasi Sports Stadium sɛsi a no kɛse no wɔn gu so a Baba Yara Sports Stadium no mpanyinfoɔ asiesie America separate no ɛkɔ n'anim papapapapapa and according to National Sports Authority for no ɔmo kyerɛ sɛ weebe ayɛ so by October deɛ ɛwɔ sɛ Baba Yara Sports Stadium no ɛyɛ ready ɛwɔ hɔ nom ɛnti sɛ if Kotoko timi qualify ɛtumi de kɔ ɔmo anim a na ɔmo ankɔfiri mu a I believe sɛ ɛbɛduru mmerɛ bi no ɔmo bɛtumi atwerɛ ɛde ama CAF sɛ ɛsiesi ɔmo kaa sɛ ɔmo nyɛ Baba Yara Sports Stadium no ɔmo ayɛ nti ebi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo baba ɛba no saa no a CAF nso ɛbɛhwɛ ama ɔmo aba abɛyɛ inspection na ebi a ɔmo agye atum ama Kotoko akɔba but for now ɔmo bɔ bɔɔl no ɛwɔ Accra ɔmo bɛnya supporters no but ɔmo nya ne te sɛ sɛdeɛ ɔmo bɔ bɔɔl ɛwɔ ɔmo favourite home ground mekyerɛ Kumasi Baba Yara Sports Stadium ankɔfoɔ ba bɛyɛ dɛ ɛbɛba abɛtaa wɔ mo akyi no Accra deɛ wunim sɛ ɛba ne sɛ ya obi a yɛ ne business obi a yɛ ne business obi a nim sɛ Ghana ɛba Sunday a ɛna yɛbɔ football ɛwɔ kurom ha sei ɛntiri yɛwɛ anim sɛ by Sunday no supporters ɛbɛba na ɔmo aba abɛhwɛ bɔɔl no na nneɛma atumi akɔ kama ɛwɔ hɔ nom wobɛnya bi mu nso so a nkɔfo bi nso ɔmo nso bɛyɛ against kakra bi ɔmo nso bɛba so ɔmo nso bɛba abɛhwɛ bi but ne nyinaa ne sɛ coach Karim Dito ɛbɛtumi atoto ne nneɛma ama biribi atumi akɔ yie but sɛ wone coach Karim Dito di nkɔmɔ a wɔyɛ positive mene coach Karim Dito di nkɔmɔ bɛyɛ 10 minutes or 15 minutes nie wotumi sɛ ɔyɛ positive sɛ bɔɔl na wɔn kɔ akɔbɔ no biribiara no ɛbɛkɔ yie ɛde ama Kumasi Asante Kotoko bɔ wie a kɔsie da ɔbɛbu na ketem bɛyɛ sɛ ne wuhwie da ɛne ne yɛwɔ dɛm awuram ɛwɔ kyerɛ sɛ Nigeria according to the ɔmo yɛ nsa aka no from Lagos to baabi a Kotoko bɛbɔ Kwara United return match no ɛyɛ bɛyɛ sɛ 2 hours drive saa ɛna mpanyinfoɔ ama yɛayɛ dɛ yate ɛwɔ hɔ nom na wobɛka yi a Kotoko ne Nigeria foɔ ba a ayɛ na Kotoko ɛyɛ favorite sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ dɛ ɔmo bɛtumi adi nkonim I can't remember menkaida Nigeria team bi hyia Asante Kotoko ɛwɔ CAF Champions League anaasɛ Confederations Cup a wɔtumi ayi Asante Kotoko adi afiri mu abiri bi ya no Kotoko hyia Nigeria teams na ayɛ na ɔmo twi fo ɔmo so wonim sɛ Ghana yɛne Nigeria rivalry bi wɔ yɛn ntam a ɛnya asɛm ketewa Ghana Jollof Niger Jollof ɛno na nkyɛn national team yɛne baabi ani ɔmo bɛhyia biara ayɛ na saa rivalry no ano wɔde ne paa eti Kotokofoɔ nim sɛ ɛwɔ so ɔmo yiri ɔmo na ɔmo timi kokɔ ɔmo anim na ɔmo timi ewura mu ɛwɔ group stage because Kotoko ɛkɔ CAF Champions League and Confederations Cup a ayɛ na ɛden so ɔmo ewura mu ɛwɔ group stage the last time Kotoko timi wura mu wɔ Confederations Cup group stage no na ɛyɛ CK Akɔno
and an air Kotoko head coach. I know the Kotoko Airbus our Confederation Cup and Umpono or mu and to me and Ramu was semi-finals one more. And coach Karim Zito so I will coach Kotoko. I feel Dream Safety about Confederation Cup and Ramu was semi-finals. A kaki to be that and come up of finals. Our money Zamalek and a boy here our Cairo Baba Sports Stadium and a Dream Safety Eddie Kuku Edima Zamalek Emma Zamalek to come in Zamalek equal finals. It's because you Confederation Cup no. It's no coach Karim Zito as the former team Asante Kotoko boy or South coach yet. Our new Moya day. One you mu edi juma oba ye no be say yevani say be 50 days mu eko bi yevani say be 60 days no watimi age trophies mako be say me ensa na dia ma Asante Kotoko waje Toyota Cup e was South Africa e di ma Kotoko waje President Cup e di Emma Kumasi Asante Kotoko now we are champions of champions me Premier League champions and the FA Cup champions. And the Prince show. And also one and a G Kuruano, Edema Kumasia Asante Kotoko. And also we try baby any ghost stars, Kabako, oh baby any ghost stars, Kuroma, one more anti and Tintibe said 4 trophies. Coach Karim Zito Amo, Obefa Asante Kotoko. What these 4 trophies mean now? Ediama Kumasia Asante Kotoko. It was more positive. Second Piasono, one also no Ebetia Eddie Kunim, Ewo Kwara. United Tsunami Atumoa, Kwesieda, Ewo Accra Sports Stadium. Kotoko very positive. I say, oh, one guinea, I will mutrim any train or more ya. Or back and tell Eddie, says, Kwabia Solunami Atumoa, Kwesieda, Nomi and Sababo, Albubesha March and Asiamana Kubo Numune, Wamu Ebetimia Bomodi, Eddie Kunim, Ediama, Wamu Echita for. Send them the 2 and if you have such an idea. Accra is your talk, or Nati is up to Ghana, Asante Mai, Asante Yima, Eda for Mominoka say, the dot years no air Koswa, Ghana Yinano, Esu, Etrada, Go Edema, Asante Yima, National Kotoko, 4 Akantemadi, Sisene Vidika can say, Womu say, Nana Sante Yima at the form, National Kotoko Timuno, Efri Menchia, there was a Quabia, so Budim Kunim, Edisha Rakotoko, Yini, any Munyam. Send ye beya on is in the shoe awati and I said Ghana fully sure or motimo or monsono so wabu crocra nana himetia or mu ebetimi astri ama bibiano etimi aye kama etino ubi samia Accra bibiano danakomu korokofo panyifo so ene yense ntwofo akasa yembo match no hu dawro ema amanfo hu se na me ya atomo akwasi da Asante Kotoko ejira akono ewo Accra Sports Stadium. Nice job, Minia Area Super Michael Tufo Ortega. Na said ya unizi to ekase unizi to the said nano also the manager no nti and there enye Mrs. Zito cry so say the manager no ai Zito there was the manager na me who watch when am say na kwaji adwuma wa ma manager ma na ye be dey na wa bo si manager we dey fa chebe ejilo me jitu me wajidia say Pambia so no Kwesieda Karim Zito experience our African football mu or the under 20 AJ African Youth Championship and on that no was signed at the under 20 SI AJ Wafu Samre no COVID aba 2020 in Tiama under 20 World Cup amaso and World Cup and Anko ya Nanka sina start abako samo wo 2009 so oje Wafu SRJ and a 20 African Cup of Nations. SRJ World Cup 2009. Nanka coach Karim Zito ISR record no. Or before Dream Safety so no. Obia Dream Safety from nowhere. But ultimately Dream Safety about Confederation Cup no. It me edit to semi-finals. And no actually will say a born African footballer coach Karim Zito etias here. And yes, we are from me say the manager, but I believe say. Why a former player, what team leader? Now, what team no philosophy I say? Now, what team no send ye? What would do my dear no among share etienne no? Me o Gideon Mapase kwa Biasono, Kwesieda coach Karim Zito. Ebe timi aya wa dear be
ɛde aboa ama Asante Kotoko atumi adi nkunim ɛwɔ Para United so. Okay, let's hope so. Now, GDA, I think said proud to this game, a good momentum, and Asante Kotoko Yenya, a free breakum Chelsea victory. Other than that, the next amount for Mojo Kakraba form, but I think say it's really a morale booster. Say it me D and Kunim Bobo Kwefron said Chelsea. So, me baby hear me, I me bisa on say, so far we are sure say radio tour. Ene said the Safudu Kuni and Yanoma do also do a Mohua Jim need that common central for Meshiamono. How is it going? A Raman for Chim Kakra, say Ombitimia Japania Aba Stadium. Minia, Minka and Tatao. Says here, I know, say, who drew your funny say, and can put me Mantamua, and I said, Ghana, higher radio stations, any TV stations, you know, to do on. Eya Asante Himeyi men kan dada e free ya de nana hima to pam ne de woda enne banada u tie ya woda de enemi jai TV stations omo won kran obia sisa de kuku ne kanka du kumase eya Asante Himeyi wo TV so radio stations eya Asante Himeyi ewo ye bani say TV so enti no amma Asante Himeyi no kata match no so kakra na Kotoko mpanyimfo nso no eguso a wo mo eye media talk kakra de kaka nkofo se ball no eye dey ba so unim se Asanteman so unim se ade ato Asanteman ni unim se ade ato Kotoko hinani ade ato ye nyina ye ni enti kuro bi Asante Kotoko hine na wo ye dey wo propra ye fa se na biri wo achi ne de mpanyimfo mo wo Ghana ha Ghana man panyin dada na nado danko akufuado Ghana man panyin dada John Ejekum Kofo o man panyin otia konya so John Dramani Mahama wo munyina ekopie mu Asante Mantemu enti no efri ne dwote kopim ne ya woda ne de Ghana ni nyina no e Asante Mantemu ahinkuro Kumase emu ministers emu ya fani say MPs emu empanyifo omu bu man no obi a Asante Mantemu ahinkuro Kumase a ya wona na ebe kwa na hima echi kwakura enti no ama ekese radio na wo beso ana TV na wo beso a jese obi a Asante Himeyi na enti me kura me no kase ye mpanyimfo ame yate ase ese efiri wo kina no mo werko no from anopa kopim anwumre no Asante Himeyi nko a ene ye no TV ne so ene radio no so ewo ho enti we nyina kire wo se ampa adikesi ato Asanteman ene Ghana dey Ghana man nyina ni enunti ena ama Asante Kotoko ball no ayese ehu dede yo no ewo fom kakra na emom Kotoko lawyer Samuel Safuduku awo no eye communication director no wo mu eye bi se ne ebe ya achitafo no behu ni se Kotoko nso ba bebo na je se de uko Facebook kwa eye Asante Himeyi uko social media bi a eye Nana Himeyi oba ye very say radio ni TV so a Nana Himeyi enti mi wo gidie mapase Nana Himeyi mi ya adumu akos ya woda na omu be siesie na chi kura enti no ne fie da ene ne memenda de beton kofuo tirim ama nkofuo wu say Asante Kotoko ba be ye dey ba be ball e won kan ye guso ye morning sports ye afternoon sports ye evening sports aye de ye guso aye ka na emom men kan daga uduru Ghana bibia ye na Asante Himeyi na ye de ye Kotokofo su guso a wo mo nso no etwani na me sure say ne memenda ni fie da ene ne memenda ne kwasie da ne de da ubo no beko amanfo tibim ama amanfo aye den atimi aba bere se na bidi ka de tu wani mu no Kotoko enye di home and all like the favorite home grounds Kumasi but wait there all one cry because Baba Yara Stadium no omu ye asiesie e wo hono mo enti no ebe ya de say supporters are Kotoko everywhere no o metumi anya no Accra Sports Stadium enti na meka say ye nhwe say Kotoko benya nkunimudie na wonya nkunimudie na say omu ye omadwene say no October mu wo kono Baba Yara Sports Stadium na ye kama bi akaf ebedi atum ama na timi akobo ne match so Baba Yara eno de ekitafo no ebeba be
hyɛ park no so ma ama ɛdɔm na yɛ dɛ jam players na ma bibia no atumi akɔ kama but for now deɛ dede no ɛyɛ ɛne bi asɛ bɔɔl na ɛba so no minua wofa baabi ɛyɛ Asante Hima yie ɛyɛ Asante Hima yie ɛyɛ Asante Hima yie ɛna wonim sɛ Asante man no nso so na kɔtɔkɔhene deɛ ɔte sikadwa kofi so no wɔnya chance saa na wɔkorɔkorɔ aberewa akyi a ɛbɛyɛ dene sɛ biribi a wobɛyɛ no kurom ha no ɛbɛba bɛtwa saa dwumadie nim ɛwɔ hɔ sɛdeɛ medi ka de to w'anim no sɛ ɛnna me ne okɛsɛ na Nana Danko Akufo-Addo ɛne ne pamfo ɔmaduru Asante mantam mu Kumase a ɔmokɔ ayie ɔmanpanyin dada Akufo wɔno nso no ɛkɔ ɔmanpanyin ɔte so your friend is John Dramani Mahama ɔno nso ɛne ne ministers ɛne mu mpanyinfo nyinaa ɛnso de ɔmani bɛyɛ dɛ ɛbɛkyerɛ mu wɔkyena na ne kɔsie da ne yɛ wɔda no ɔmakɔ akɔka kɔtɔkɔhene ho ama ɔmasie aberewa akyi korakora ama bibia na atumi ayɛ dɛ atumi akɔ enti bɔɔl no deɛ amanfoɔ nim sɛ ɛbɛba so but dodoɔ no nso nim sɛ ɛnya mmaa so but nsɛntwerɛfoɔ yɛn nso yɛgu so a yɛbɔ ho dawuro ama amanfoɔ ate sɛ kwasie da no mmiɛnsa Kotoko gyina kono a wɔn nso ɛbɛbɔ confederations card. Okay, super. You better say, Joa Home. Now the monitor proceedings. My, we didn't say Quara for us to do much. You said the name I see. You better say for your time. Thank you, bro. Better see, Minia. Okay, Minia Ortega, and now what am I in crying? Infonino. Now I mean, I wear Sokoto by really training. Our Elwak, any home commo, any city city. For now. Or say atmosphere ni nyanya charge due to na hima dot ye no afa baby say ye ni Kumasi nanso oba ke no aha nti akwa aba na na obia nana no na ye nyina ye gya nana kwanti ye wi a by fiada ye de nana kɔ ekra na se ye de nana kɔ breman a na ni fiada so ne bia na ahya ase na aniema asesa na charge no ewrem ama fans no anya mumumi no kama no a super area Ortega and or the Kotoko who training Quara United home come almost expect almost by Wednesday and now Thursday touchdown. That will be a friend in Accra. Now you almost you don't same no at when him coach Nick Kasabi coach yes it's ever near not to be kama yes and we are going to win against Quara United massively now. Yet me area juma no ewa han sample ene akwa pm ewo alata maimu yes Zamfara na ye ne omudi akwa tata so nti that is the situation yeba with more in some of those yeba ye di nyina esa abeso mo. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?